a ɛwɔ mu ampa kasa no efiri mu fi ampa asante twi na ɔhene ɛde ato fam bɔkɔɔ sɛ ɔhene ka amamuo ɛne amamuo pa ho asɛm sɛ obisi asopitia na yɛto aba no nso ofiri aban ma foforɔ ba ɔmɛtoa so ɛdi ntia yɛyɛ kwan na yɛanya nwie yɛto aba na foforɔ ba ɔsɛmɛntoa so ɛdi ntia momienti ɔpem so no masɛm na tie twi papapa kasa dedede kasa efrahim fi ɔhene kasa na wo man tie o abawo nyina na nhyehyɛ pa jɔjɔ nipa no ɔbɛba no bɛtwe saadeɛ no sei na mde fa so bɛboa magana no yakɔ so jɔjɔ na yɛbu nkontakyerɛ jɔjɔ deɛ bɛsɛ sɛ ɔmampanyin ne nsa nsifo jɔjɔ obi ahyɛ mo nsa no ɔnka mu sɛ yɛde Ghana man na ahyɛ mo nsa jɔjɔ yɛmu kyerɛ mu yɛ na ɛka kyerɛ sɛ wogu so a woyɛ jɔjɔ na mugu so a moyɛ onye mu ho anyɛ ma nsipi ma me na obiara ba no ɔtoa so a ɛbɛduru yɛnim pɔpɔpɔpɔ si yɛnhwɛ no saa na mmom yɛgyae yɛahyehyɛ ne yɛgya atom gya atom a ɛbɛrɛ no afei deɛ ɔbɛba no na asɛm foforɔ na abɛbɛ no anim ɔho sika bi wɔ hɔ a yɛde bɛyɛ a na akɔsɛe mu nti yɛsɛ ɔbaa ne yɛsɛ apɛ kɔsia foforɔ de akɔyɛ amena ka ɔhene ɛyɛwa ona ɔkyerɛ adwene kyerɛ nyansa ama amanyɔfoɔ mu sɛ ɔmo wɔ biribi yɛ MPP ba ɔwɔ de wɔka kyerɛ wɔ mu NDC so ba ɔnsoro ɔwɔ de wɔka kyerɛ wɔ mu ɔhene nie ahenie fatao ahenie ne deɛ sɛdeɛ nanasɛ prɛmpɛ agyema ɔtɔ so mmienu kaeɛ no sɛ yɛanwo a nka saa mmerɛ asante yɛnim deɛ ɛbɛyɛ ne twa sɛ yɛwo ɛyɛwa nana akasa mone kasa o ɔhen kɛseɛ mone kasa yɛsrɛ nkan kɔ de ma wo yɛsrɛ nkwatenten de ma wo ɔhene saa so na yɛsrɛ apɔmuden de ma wo deɛ osusu bɔne monitere so deɛ okuta nkabere bɔne ne nkyekyereyɛ bɔne monitere so ne konkomo monitere so anibrɛ ɔtan ne ani ɛtrɛ ne ntɔn a nipa bi ɛyɛde ne de ɛfiri sɛ ɔmote asante a ɔmontimi nna no ɛmo wɔn tiri so asante ayɛ kɛseɛ asante apagya asante egu so ɛyɛ krabɛhwɛ asante yɛ ɔman na wɔma asante atrɛ ɔpem so wɔma asante aduru akyiri na opoku wa rekatakyie ɔno na ɔko a na wakata n'akyi ɔma asante duru akyiri ɔbaa kane ɛna akɔfa asante nkabɔ mu baayɛ pii na aba ɛhemfo kɛseɛ pii na aba o nso wo deɛ dutwam yɛ bɛrima wo bɛrima mu ɔpem so bɔdɛmawuo a wodanso ampa bɔde bɛka sɛ primus inter paris ɛyɛ obi sɛ da ɔbɔ so anaa da ɛbɔ da ne bɔ so nti ɔyɛ ɔhene ɛyɛ obi sɛ kyini ese ne so nti ɔno so yɛ ɔhene ɛyɛ obi sɛ ɔno so ɛhyɛ kyawkyawo nti ɔno so yɛ ɔhene dabi wodie deɛ ɛmu dododo wodie deɛ yɛntimi nsoa o wodie deɛ aboro so ɔhene ɔma no ayɛ fɛ dodo ɔhene wonsɛ nipa m wonyɛ nyiyimu wotwe nipa ba wo ho nti ahemfo mu ɔhanta nyinaa ɛnim sɛ ɔyɛ ɔhenkɛseɛ ahemfo mu ɔnkraman mu ɛnim sɛ ɔyɛ ɔhenkɛseɛ ahemfo mu akyemman mu
ɔkyɛn hene akyem kwana na ɔno mbrɛ mu enim sɛ ɔyɛ ɔhen kɛseɛ ahemfo mu bono east ɛne bono ɛkɔ Ghana ɛtifi mantam atɔyɛ ɛne apuoyɛ enim sɛ ɔyɛ ɔhen kɛseɛ nyame na ayi wɔ ma asanteman ne Ghana ɛbɛkɔ so asom wo sɛdeɛ mmerante ne ka no na yɛsom wo awu ɔyɛ ɔpanyin kɛseɛ a ɔbaa deɛ de wobɛdom asase yi ɔsɛe a ne yɛsuro no na ka ho a ne nka yɛnsuro no Parliamentary Select Committee nso so kɔsra wɔtumfoɔ so ɔbɛka yɛ nkyɛn bia no mkɔ hɔ kɔsra no sɛ ɔmkɔdɔ ho di ɔmdɔ ho kɔkyerɛ ɔpem so na ɔmasa ma ne trinkwa sɛ wodi mfie aduonu nson 27 years on the golden stool na ɔmbɔ amane kakra mumyentie no muwie no ɔpem so sa ka mu twi ɔka mu asante twi pa na ɔka kyerɛ mu sɛ regionals of chiefs no more hene ne nsi hene which is true say you can be ya sante hena or chance say ya can Supreme Court judges na ya boom because amamre ne ntetie ne amane edu be famu no ye be ka kyerɛ sɛ nipa bo mani ma kana kranko a enye krata se hye en twatoro eni kontompo nti sɛ nipa no nam sɛ no kura da na no nti no would also be a law, obey a day, obey engineer, obey a doctor, obey a day. Ube drew Nenima and the chrono be catcher. Catcher must say, Mababet, Mamma, name mum dear Woni. Mummy and tea, open swing myself. Emra Parliamentary Select Committee, a call set up him so. A dummy committees, Parliamentary Select Committee, I work Parliament, Knife Parliament. Eni na dedikai yaba abemano etinkwa mfie aduonu son ofro abenya na bionso anche kra na yete se yodi afidie and also that's how many etinkwa bio na emse select committee emrahye bedwam ayehwe ahensem amania ne asomso no if parliament will fi ase inti nine parliament ne baaye no ke betimi adu adwuma yetimi adi yi a na dedi kan ese about 2 for na yede ho beche esan se yenim de waye ama ahensem ewo Ghana ememba yenim bie kra mpo ahensem a edamu emfie dodo na ne ka eden na yenye obi nka no ya ye nana otufo na eboa ema ye de ye atuwi na ni bi oso ye hwe asodwe e wo Ghana ha aman nyobeko aman nyobeba nyina so ahwe na adudi eden a ya ye nso nyina ne naso na omoba na asodwe a wosan di mu dwuma enye Ghana ha nko a wosan di bia kopim se ye hwe ohene a otimi call United Nations na otimi call kasaya na ye nana tina se Parliamentary Select Committee a ye hwe se emra aban ene oman ne be hye no didi hu komo ne ye di ho ye ka ho asem a na ye ne be hwe ama na ye no na chese ye se any dear council, the camper, na officially, a better your money chair, you John, John, put it was not an different crime, but I didn't cry. 2 minutes the other song when you had John,
Baby, way there, why you need to me at the core until this one bahana. John. At your monka. John. I do my true. The I hear some sunny at the age. And I catch you now that he never fitted. I check that. And son, I said, there's organ at Rebel True. John. And tea. And then no prayer. A money any a mamma, as she said. John. I hear no cram more as some dreamer. John. We have been moving as soon as I made what chance I have to be here. The big kindness also within the crane. John. Now, for month or so, a money any a money, a motivated am with BIA and also by John. and none and them one. And a year church of for them offering constitution. Any a true prayer who said, I hear they was there, a book mobile. John. Tea, the question more Mocasemo. The friend saying traditional account the customary law and usage as pertains in the John. traditional council. Now, there was a moment who said, houses of chiefs, ain't even creative or John. Almost need that authority, houses of chiefs, or 2 minutes or creative of media. John. Traditional council, no, as pertains then the customs and tradition, the creative or John. House of chiefs, their conduit. John. And these are things I will say a man is burning who said, it's a bum remo saying it here. John. And then mobile by Fremia, the master, a young cry, Papa, a parliament told the minute to me about it. Ohene unkwaso Ghana nkwaso eda wase because wa bompa ya ma because wa tawachi owo ojumadi biara mu yenim se wo de Ghana ne asanteman bedu akire eda wase pi ohene samanhia kantamanto otumfo opemso eda wase pi twedi ampon hiraw twedi ampon koso man kwatenten ne fa bo asanteman eda wase pi eda wase ensa ohene ene ya yura Charles ndio sisi wa meeting nkwande meet Charles show tie tuwa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwom